na ɛteɛ. Nti deɛ ɔbɛbie ne ho ama Awurade, bɛnante Nyankopɔn akwan so, na deɛ Nyankopɔn bɛka na ɔbɛka, ɔnkɔ gyegye sika kɔmeda dɛm bi a de bi ɔka kyerɛ me, Awurade wɔne me sɛ nkɔ nkɔgye obi sika. Saa nkɔ nkɔgye obi sika, ɔmo frɛ wo a nkɔ, ɔmo ma sika a ɛngye. Nti me anam ne wɔbɛkɔ wakyɛ ma bi ɔde me kɔ. Nti mekɔgye ɔmo saa ɔmo 2 billion ne saa ɔmo 4 billion a na ɔma me kaa na akwaku ma wie no, ɔnte prɔfo yi n'adwuma bio. Ɔkɔgye 2 billion na waka ma me mengye sika no. Afei num no a ɔka kyerɛ me no, afei de ɔde ba onwaba bɛyɛ president no, ɛno ɔde mbɛyɛ ei saa asɔfo yi di n'akyi saa deɛ ɔkan from day one, wɔagyina hɔ saa bɛdu saa bere. Ɔyɛ Nyame nipa. Wɔn nso obi ba apam kɔ ɔkaa nifa ɛna nso mankɔgye 2 billion no, na Nyankopɔn ama obi aba bi kaa bɛyɛ 4 billion na ɔde akyɛw, na Nyame de ne nsa nka nkurɔfoɔ. Saa na Nyame adwuma teɛ. Deɛ Nyame bɛka no waka, ɛmfa obi ho abufu, obi ho tan metan ase mesi ɔyɛ so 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 nso tribe so so nso ɔsom.